Maame Cecilia Akosua acha aye oba panya wadi mfie aduokron 90 years a ofri brekum biadan. Mami ene ne ba wadi mfie aduasa mienu 32 years enate a efre no Abraham. Abraham yobi a sebi wo adwemuyare kakra. Mami echiremu a Abraham yobi a no onimade ye pa. Nanso onim ne baaye sebi Abraham na onyo obi a worhye anase wono wonsa. Abofra free school ba adakro no na hu se sebi abofra anya adwemuyare kakra. Wadi abofra yi asese wo hospital sa nanso esan sikasem nti no wantimi amfa no anto aso bi. Sese adwemuyare abofra yi anyina abedi mfie aduasa mienu ya dabi mpo ebaaye ema Abraham efa sekan editwitwa maami nti so hwe maami sa ho ene nan ho a ya pempam ne sa ho nyina ene nan ho nyina jade itimi sanso ba na sabi ensu a maami akwakosa sa obenom no Abraham ahwiagu edu ba bi krompo a aduane no ahwiagu enti sese maami ensu obenom no bola sabi eben wo mo no na maami di nsuo akwakohye bola no ho na sensu kom de na wakwakoji nsuo no na wano we nyina achi no se Abraham hyedan mu a da bia na okita book ene pen na wo twerɛtwerɛ saa na ebisa Abraham so kyerɛ se adesua ene ya ade a ɛkyekyere na wrɛ maami kyerɛ mu a dakro no wonu hɔ okokurum na ɔbaaye no na obehu se gya da ne dan mu saa na ɛyɛ Abraham ene digya ato dan mu sese wo mompoma mpo no ebaabi enwunu a nsuo to a egu wondan mu maami so kyerɛ mu a babia wote no ɛnya ade sɛ nka opese wo free ho no ana wo be free ho na emum ne ohwehwe ene se sabi ye betimi ahwe eye Abraham na Abraham ho atono ama no ana se babia woda no nso so no yatimi asiesi ho yie na yede ama no yene Abraham so twetwen enkomo no wo kire mu se sabi eye na enye nania wonim na ye behye nemu a wo yesa nti sese die wo ye ready se empane ana doctors fo bia wo mpese wo mehwe ni bia ha no obekọ na wahwe no interview we so wani ji ho a bo modern aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adomaketo e beba nchen na waboso na select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi bo modern aso besan so a share era busia mamu nyina akwaba enfamra eye Bonesman TV me di Bonesman ene mo eye brekum biadan na biadan me we no sene munim no minkru na minkru acha chinchin na ma edeme ababe pim wa hanom ene abusia bi wa ha ne omba twetwe nkomo me maame abra ba ko na me bra bi wa ha ne omba twetwe nkomo na ne a ewo honom no ye ne mo ache na ye mo bia e wo bia no ye so ye de aboa ye abusia ti maame na maame ni nkomo na ne wo bia no me maame ye ne na engasa awo na o hote sen me ho ye na ye fra wo sen Cecilia acha Akosua. Cecilia acha Akosua. Awoba kai wonfie. Mfie mintimon kai. Sata na mampanyin di oteso no. Bebe na befre ni hetra. Kombre. Hetra. No na oteso se mampanyin. Bre kun dokota. Na sese na aba. Okay. Na e kana sen braye oden mba edena how Johan de se yene ni yetitie ya ono ane hwem ne yekọ menum nsuo mesojew bedidio ya bofede ya da ne da no okwa asori oko pesida asori obeduru ha na dudu ba ho abra obeduru ha no na mba ba ya ne so ne ba ofiri ba bi aba be didi amane ahia ni nsisansi ko dwade ye enko dwade ye mba entin keteso bi hu ya de sabra ha o aba ade nanikum nti benja kasa ma be onkoda na ne bentokwa se onye ni fie di ha ya Abraham fie han waji ha boso ti ontimu nka be kasaboa nke beyem na hwa na o Abraham ka se wanja ya banja kasa obesansu ekogu beketeso nti Abraham dwadu wie ya nkotena mempaso ne beso ye ne bani yeda ne ba de da benana ne be kukura kola no fie
Nti Abraham sensuye gu rubber ma di wura dani ho. Ni nkuta rubber no se on fansuye no mfiri. Na ba so ba ka se de wa sensuye se odi okogu ba kata nso. Kwa bana di nsuye no firi yo ba onu wura ni dani ne ba akofo ono ne kete. Asen no nasi. Ba akofo akete no. Enti owura dani ho no abe kukura kora no ni se mba ya no ni ne wura ho. Ye me wan se ntikata no so no wabo mati ko ja na matua butu. Ne bo. O de ne nsabo mati ko kata no so no matua butu. O twen se ka ne. Otokuro. Wo. Mpanasi. Ja. No di bia. Oh. Anti sikan na ekos. Na no ko ha. Sika na. O santo ye. Na so min se o kaka kere bi minka. What? Ibedi mi ofri dani bi amanhu. Na be ko faka. Na be kukuri dani ngade. Moja no nan dembe jana ja. Ma tia min mo asi. Ndetani. Bedi nko brekun dokuta manhu. Bedi nko sinjane. Bedi mfiri brekun ha. Bedi mboko sinjane ahome ne mframa. Bedi nto pepipi kam. Bedi nko ye. Sinjane ndi na otwe. Bedi dokuta panyine no majuma oba ye ko sanne mensa no. Be wanchi so no ho ayema. Ti sofo dabo nyame nhira no. Sofo dabo no akọ so akọhwe nene odinto ne card odin firi brekun ha den ko ye no. Ah droba no din ko wanchi. Ko duriya. Ono so ya nanan kura ndensia no so ansana aplehin danim. So me bedi mi odido ho. Be ko ye. Ni Yesu adagono ma. Tintim kwam. Mbaye ne kwamna wa ekama nenti we ho die ngina no o se ba makataki ni gina sese danse ne kura odidi wia danse ne kura otinto se danse ni fie ni nanso ya ma me ne don tin ya danse ntin ko fi ni ma dia ba danse ni o ma so kura ntinga di danse ni ambo na no bi kura no mi chimtawda ma hihe ntosi adie amango ntosi kuruwe ma osinte o fitin ya oba mi chima ko wura ha kokuru ntosi kuruwe ni amango no mpa se nja mi dwane mako o ma bo so mi nsa hai pwemga mi nsa ya pasisa bi kura nya bukie ya si o tunna won bukie ya si tunna wa nle fufari bia na ma hihi ma na makodunu manki ya no ansa na anu adwane mi dwane kura ne so nkwa wi ase fakida ni kotodwe ni so sensi kura me hwa ukita poma so mai ne ndena mafidia nkwa wanki abane mam se me mfa nante ni sidani nti ma ya mabbo akwa hudo nyina da minti nkama se bunya enti sese hia ma se mi hia boafo ndi atu meje ya nim asua fra ne so ma me boafo obedum ya yimbe di na akwa ya desa di ama na manya ahoto matene fidi na di obehu me mabbo o ma bibia mi fie ni ha bedi fini wanki bai no ko ba ma ba ma fo be ni man ka fie o hi ni di na di ja tumu ni fie abototo abo wa panti ntamu hafo onya aboketo wa ma mi se bioti ha da ni kura ya ni ya no kura o panabo dan ni dia min kire nti misra wurade mpaibo ne ho mpaibo se ho beboam na mbe me nka se bi hu okokuno
Mode ne bɛkɔ ayadesa bia ama ne ho atɔ no agya ntoma ne nneɛma deɛ homa ne nka akyi ne ho mmoam akɔre ɔbɛnya ho tɔ ama me so menya ho tɔ yɛde ahɛ Yesu ani Manfa Yesu. Abraham oni nwoma bɔne bɛkɔ sukuu bɛkyerɛ na ne ɔne bɛte dankora tikyafoɔ bɛyi no ma ne kyerɛ na ayɛnkofoɔ adeɛ Abraham kɔɔ sukuu wawe da odi fɛɛse wawe kora ne tɔ so mmienu Abraham nim bibia ɔduro nsɔgyani aba bɛduro bibisa ne nyinaa ɔbɔ sɔgyani ne n'akonde egu no Abraham nyimani kure masita deɛ no yam ɔka kyerɛ ne sɛ ka kyerɛ bunkotodwe ka kyerɛ ne sɛ Abraham wie sukuu amemmoa bɛyi ne kɔ kutire kwa nso sukuu deɛ ɔyɛ ho na ne papa wu deɛ odi adeɛ no Stephen ɔno so wawie ne baawie nti ɔde ɔba no kɔɛ wamfa na nkɔ nso manya sika antoa no so nti odidi maki ti ha deɛ ɔha mfie ha no nyamea nini manya boafo a da bi yɛ hɔ koraa nkyɛkyere me nneɛma sɛ mekɔda huram da bi yɛ hɔ a deɛ mempɛ no makɔda ne boafoɔ madidie nkoraa no fɔnga na ohwie aduane gu hwɛbɔɔde no fɔnga na ɔse aduane ohwie gu no wase sɛ di ɔkɔ nhyie a wahwiehwie gu nnora koraa no bɛba yɛkɔ yɛ akyi ɔkɔ nhyie a hane na ohwie gu nhyie ne bɛtɔ ne ndeɛma si ha no wahwie ne nyina gu ya maase sɛ sida no hɔ nnora deɛ de ɔtɔ anadwo saa na ɔyɛ ne da no ɔtwerɛ nkɔma wobɛsɔre ne nhyie nyina wahwie gu ɔkɔsa ba atrɛ dede ha wahu sɛ hɛ no mu fuo hɛ no mafu nhyie ɔkɔba no ahwie gu nsa no dɔɔso Mame ne Abraham ndi nkɔmɔ wa Abraham ɛte sɛn oyo ɔho yɛ ufu ni me udi mpa yɛ Abraham den yɛbo Abraham Abraham den na hawo ajo nipa bi wɔ hɔ a nipa wɔ wiase ya na mfunso wɔ nipa ho ti bia nipa na nyɛ nyɛ bia mfunso no ba na sɛ nyɛ bɔ ampae sɛ bia nhɛda na bia nyɛ mani ana sɛ bia nhɛda bɔ ampae sɛ bia ɔyɛ bɔ ampae na mfunso no bia mistake na mfunso no nyɛ bia nyɛ sɛ bia nyɛ nhɛda na sɛ mɛbɔ ampae hɛda sɛ bia nipa bi bɛ wiase ebi wɔ no hɛda nyɛ nani ana sɛ nyɛ nani ana mfunso no ana sɛ mistake na mfunso no bia ba yɛ na nyɛ sɛ bia nyɛ bɔ ampae sɛ bia bɔ ampae sɛ mɛ santi trɔwa hɔpani wɔ hɔ a kana opani bia soro opani ka opani bede ese bi ntia kwa na se ase bi se basi dota fo opani dota fo opani yen ka opani ka opani ka meti ase ama ho awon sa opani yen anka ai bia anka ya nya de first ni ngo se no man kwaji dota ni ko won opani na ne bia ade ma yebo ni nti soro ma bude fo acha be fa bo ni na mfo so nyina nche na opani ya na duro ni buafo de ni na won opani man kwaji dota nduro ani buafo nti won ma ja sa opani na ko won za dota nduro tinsoro wa se ni buafo fa bo ni nche na pani dota nduro wo ha mesena akwo sa pani de bia masena ko ni dota nduro meti ase a ama ba dota nduro ma no ma na tempa ana dota pani ni mako wa bia mati ase ama ko da no ko ne se bo ni ma ya nso ni buafo kura won pani na first ne kwaji dota nduro san ko won pani ye na ndo si da ne buafo nti wa ja pani ya ne ko won dota nduro tinsoro fa bo ni mfo so ama yin na nche ni dota nduro wo ha na pani wo ha onsoro fa bo ni mfo so yin ko to yin na nche wati ni dota pani ne dota nduro ha meti ase a wo san pani na no okay na edena mate edena eba mu a ema ohwiehwie eye nsuo gu ofue aduane gu yesi edu ba bi krampo a woditimi di ni nsuo kohye nwura mu sebe odi ni nsuo kohye nwura mu ansa na nsuo kom de na wakwa koyi aye wo ho ade na ya esi mu sa suro bia wa nipa bia no anyene ni a bia yemani ana sa yembo pa ya nka mi hela ko esa ayembo pa ya ne ma ayemani na ya wana nya wana ya mbwa pa ya wana ya mbwa pa ya nka mi ko esa ntimi hela mbwa pa na nyemani ya tinsuro a nyemani ana sa nyembwa pa tinsuro pan dota pane na dota yo pendro wa pane ndo de ebe wo why na ma hu se ukita pen no de den tro pan no ya de ba ko se ndusian de na ndusian se mi hela ni buku de ni se bia mo buku de ni na nko bola so a bia ba tu bola gu bola so me tu bola gu a ba de buku ka ho ni ba fie bola ni wura ni bola buku da bola ni wura ni na gu bola so buku a be da to be bola yin o ni wura gu bola yin ba fie ni na gu bola yin so
tin kwa ba hwe bola yin woni bola gu bola yin so a wure buku da bola yin Depend no de twetro. tin ko fa bola buku yin bola yin so a buku yin bola yin so a na ma twetro ndi ba hwe na ma twetro ndi pen ne a twetro buku yin pen ni kuta nyina me ngoto yin na sai mfani nyina bola yin so o ne buku ni nyina tin ndi pen ni buku ni nyina fi bola yin so a nti hwe na me twetro na twetro ni sa ne ti kire mi hwe ala ndi ti kire mi akra ni sai mi nya hwe bi an kasa no na sai ni sai mi nya bi an hwe ti kire mi Eden ni omana aya wota twetro fa book ne pen na den omana aya twetro. Aso ya ne twetro bi ni STD sexually transmitted disease. Ase more German jama se no ti bi ase jama se more German na obo German na benya ya de boni bi HIV/AIDS ya de ntu soro ni soro ya ase jama se no ti bi ase no jama se no obo German na benya HIV ya de ya boni bi HIV/AIDS Na di bi na ya wota twetro. Bi o san twetro bi di holy also sora holy ni bia ni se holy no sora kwa sora ni bompaye na ebi nkra Bible sora ba ko fira ko Bible ma holy no se bompaye na Bible ko fira ko Bible ma Bible se mo mpaye da mo mere ho na otan fo bonsa na mo bonse potagu a benya na wo chira achina ntuzu ni sora ti wiase a bompaye da wo nyere bompaye da nyere wo mere ho unu sora kwa sora ni bompaye da mo otan fo bonsa na ma o bonse potagu ja cha benya na we da wo china mere tu ni sora so kwa sora ndani ni ko bompaye da wo mere ho Abraham no krese utimi fasikan na de twa o maame acho mi mo ndie ma dwene se nokre ni nipa be won funtra nto so no ni funso a se akoya na won koye pra ni be ho aka we mi bisa se nokre okay kanokre chem bia no ye nokre na ndo akone se funso wo nipa enye wani a sa na me ka nokre be enye wani ye nokre no nyemani a nokre no nyemani ti me chama jina so ndi ti finokro wasesa ma isa ma dwene ti doctor ampa ni doctor ndro okra ti asinti ma isa ma dwene mpani ni ndone de na ye behwe busia mama nsanso emamu nyina akwaba emfamra Bonsman TV ankomo no emu ayede na mama ba ko bi wa ha no ma no so na no so na ema ebepi mu a menya ya ka oba me ha kakra ti ode na se okay madam etsen Pacho nyame adumo. ma ve mon kosro everything Pacho me de edna sewa ti ufibeku mu awon Pacho ai. Mema me ne bayi asemi se so woni mu kakra betima boye mu kakra Pacho ye no kre minimu kakra ma me ne ekwa asore na mete na se na ache ne ba ni twitwa na se kan ne koto hospital ama yesterday ska wo FM so e de ma ye ma me no nti me hu sa no me so me bia me ye sa de na sa doye no nti ye pastor ka kire me no so mantana so na me be ye ni video de to TikTok se adofo mu ama me na ye mfa ne ba no ko hospital nti ye kan no so adofo gu so mu ye mu ankakra na anopa mu de abeto ye si no nti no kure se ma me nti ahoguno kura ahokyere ye ne kom na ekunye ma me no se bi mu ba yo so mo be hu bibia enye tro na enye kurulu video na me den me ye sa ti ye ma me de ontina ahoguno so kura ti esre Ghana fo se benye ye ma me ne moa na se de o kan ye fa ne ba no ko hospital na ye ma me so ye mpe ba bi ma ne ntina timi sese ne omuhia no meka se yenuro na sese omuhia sese ye mboa yenuro na omuhia ma Abraham sa na no kra ye so fo ba ko kra kan se no mo won mpane bi a mpane ne take some days ansa asen ababiem ti na misika sem ti omo agya mpane ne wo ti Abraham ne ma me hia mo pa ehia mo ti busia me maame sewa enso so na mene na twen komoi emisa no so issue ba ye no ono na wadi akire ababesi ene ansa na yeso ye bambi ti what's my code sorry Pacho eko heaven way okay awo chese wo se den na wo hwehwe sisi ai se bebe yi na firi ha de na kwa ya de sama ama mu adum owo nyi se me ne ntoma ho mmere bia ho ni beba enso mi ndwa ne kwetena baabi no ofira bi ba dokwetafo no be de ato mani jese na nse wo koda mpra ko boma yampa te ho moam
Abraham. Men so mbadwo. Se dan kwa ma mini hokora. Na baby abade ne bekọ no. Oti apo no nya ne nsa no adwuma hokora. Na ma afiri mu kora. Ono so benya ne nsa no adwuma odi bididi. Abraham. What's a brofo? Acho me mun dia brofo sen dia sanem sia sanem ko school aporo ye mania man si anti school dan bio ti mi chama jina brofo ani ni Obi hu se na wusi twetwe na course dem pa na utro English like open maths ya na bit say wait you say wait kan san kana mi no san ka STD ne holy no ne STD no san ka no bia wait can you vomiting ne wait vomiting no vomiting abusia enche me dwuma de nyina ebesi aha no brekum bia dan na me baye me ne me ma me Cecilia ene ne ba be ma me o ne yedo sen Me ma me ansa. sebi o nyina ati ase Ngo nine ne first di ubi. ti Abraham na akoye obi a o meka ze ka kira o te wonchen no so pe na aka wonchen no so na nka meka se osusu mu kakra emfa nyesu why amen awusia me dwuma de nyina ebesi ahanom menim se mrepamu no ebetimi anyamo akese na yede aboa aye me mama Cecilia ene ne ba Abraham because ese akosia Cecilia No so di kwabana Abraham yeboa okay ti abusia me den Bonsman aye me sister Sewa ene arfo aka na ebejaye ma yetimide interview eba me nim sem repom no yebeba na yebeba na anigi sem ne yede ba ntia wo me hye wo bobet me hye wo bo se ne ebe bia sebi Abraham so ho beto ni bia no me nim se yewo doctors for akuku dambi wo ho no ma yene omudi yene omo interacting yedi nsa wo so nti no yebehwe na omo so no mo nim de bia na omo bia no omatimi ede aboa wo na wonso so no ho ato why nti wala da no ada why se aha na ya mu amodia nkunu ya o ya yire nka nkunu no mankoko ni nu ya panyine dompe na o ya yire se den si dan be fama nti odi akombia no ye tije no wo kato ti beni be ti den koko no so yi na no Abraham so se kikiri nsan ko wo mfie se me ko bo ne papa amane Sitimi ni di Abraham papa kubia nko ya so sitimi so Sitimi ni so mfo mele boafo kira nyame se mbabusu panyin ne so fo dabo one na so ne ma na dia so fo aye Yami nshira no. O ihia no sura hima mu ahinche. Awurade nhia na ahinche. Awurade kana sefo nyina. Onne na so no ma. Se papa nyumba oni Kristo benuma nkamente ase. Wabna ba kwado kotaw. Ye be didio. Kire nyame. Dadofo ho nyina ase ye bia nsa besom bia awurade anka ho awu man fan yesu why nti me se ubedi wani beje wo ho beto ansana wo ho beto ansana obekọ awakọ why ho be hen why Abraham is the so beje mpane no meboa metiase okay nti ye be ma doctors for ba behwe why na ebia ya befu afiri akakra na wakwa kudi emre kakra wa doctors for no mama wondro bibia ye ya na wasu adwuma nso so na wo de abo ho bra why
na mmom so ba ko se won pan no di ba so anka isi akwa won pan ya mando mpane de yamfa bi amma sese mpane yamfa bi amma sese na me de ba ye ne se me be ka kire se ochina mesa ba ha to ochina nyame boa me ba na yesi abro yi poma kura no watu atwena na abro olidi ka chim so watu no poma kura atwena ene ye be ko police station wo be se ko police station benja anzo kura nka wonti ma ati message la maduna ntina mesro se bibi ni ba mu se tu bibi we twene je bibi sia kase da bi menye be ma doctor so ba ba hwo why na ochina me ba na me bisa na se wonye sa me amu a chede de ma why di awusia ankopo nshira se oje bre na wo he se mdi kan kan midin di bonsman ma me se wa ne ahandofo aka na boaye ama de sa story ebro nyakopo nshira no kan se me pam no ye de anigi sem na ebro makra mu ina bye bye.